Akoma 87.9 FM so area from Tubreka se na yensu eguso a ye kenkan sam no fekofeko se de be ya wonso ubenya mu entiase na national service scheme enei wo ma ye nyame so adwuma papa kire se wo mo se wo mo hwemu a emebu na hodo anase nipa binumu a wonsi wo beko school ahodo ani na awie wo wie nso so we se wo besom aban ne sompa eno no eye afimu a na wa wie no no mo tetetententen no a edo mo nsa hyehye o mo dam ni fa mu kire se adwuma bia eni ho enti enai nipa no maako ahanu 200 ade se o mafo mo ewo adwuma mu na adwuma bi te se wonsa e bia store kakra ne abie ne ye de wo atua no se de be ya ankrankra adwuma ye no ebekoso ewo man mu na afei so enkrofo mu titi fie so mu nya adwuma no sa de ni na etubetwa na nsem ni na no ne nto aso sei ene sitie enkuntabuo aba bededwa ase afebie nipa be se empim dunum ena be wo national service e wa santimantemo wo mu no nipa be se wo mu chichemu e de wotwenum 85% ena kwaye adwuma awaban asoye sanso ena nipa wo mu chichemu be si dunum so kwaye adwuma e wa ankrankre asoye wo nipa wo mu chichemu be se de wotwenum wo mkọ bomoden ye adwuma e wa ban asoye no so mu be wie wo mu dwumadie se national service fo no na aban etimi fa be se mu chichemu dunum akire pon wotwe 15.8% pe ana ban timi fo mo adwuma etu omoka afibia eba ni se ya omo obeka no na akwa ebu achibidin yese wankasa wodi utiri bom se be ya mawo se nyi mawo eno de ampanifo enhyeda mfo maso enko ho we nam so emo pani kwankyerefo a wono anada national service scheme na no yewura osai asibe antwi wabomoden ene nimpanifo de dwumadie be egu na kwan mu obeboa ema nipa so mu wie om national service a aban timi mfa omo no omusu betima ye bibi kakra no omuso ensatima akọ oma no ye dwuma na ye wo Ghana ha no ni nyina no bebre na e wo informal sector ho no enti ye hu say ye bo omo with accounting aid a e mo betimi abie na omo employ more people na omo more sustainable in such a way say omo dwuma no betimi atumpon a omo ni so betimi atumpon. Acting Director Edma National Service Scheme wa santimantemwa ye wura Felix kankan board nso kireche dwumadi a omo ba bedi no ehu say se yenkola ya omu free universities e base de bi kọ omu ho se omu kọ boa omu atwetwe ne omu edwadie no mu ne ma ebe boa omu ama ebiem so no so another instances so asa omu biem so ne se ebe ma yenkora no bi so atima develop interest se omu aso bi adaache no omu so betimi aye omu adwuma enti we dia atadwufo wa ye meya tede esan se ba akofo ne nsa entimi nso na nyame ani kata no na aban so ntimi hwe nkrofo e wese wohwe omu nina so na wese ye di bi kwohyehyɛ baabi so ahu na se ye bua man krankra nwuma no nso so akoso nti ho asem ene ye te se yaka no fekofeko e de agu ho no ebisofo sabre de ba be pie mu odandua mu asei na ye de nka kyerɛ mu ade amamo